Medafo mame enchia wo na me nsanso ama wakwa aba na afenso me na wase Saudi Emergency Ghana TV aya wo number 1 channel na abribia no utie edwumede na fama futo editu hofo abusua samo beka ya enuanom bi ba ha se ya no mo ko ajapade ho kokofuo a ma wofo adija no mo ko ho menteme ho ase we kase we nso kase obi si yenche obi nsema yenche yenye senwi ansa na ya che no sa da no mo be hyemu ase no munua ba ako enka ho mo keka nsem bebre edi bigu ne so ene tese nsem de mo progu ha se yankasa enne onua ya wantumi ama meka yense ono nso aba ono nso de ne nkyeremu etudwa enti ya nsemre ye bekọ ni akwakoti ono nso na femu de kwadu bo mo de bo no ono nso den owo eka efa sa asem hu yankọ ne enkonkoti ono nso ne nkyeremu a ode etudwa okay eja ya ensem a onua Yakubu ede ba ye nim menam so dano omo eba ha Samata ba ha Holiata ba ha Broni ba ha ena ka akiri nso ba ha ene ka akiri nko a na ntumi ama ensem a ye kanie wo wanu yie because see ya ye kan ye se wo na asem ni nyina be gina wo so wo se wuni aye mfomso enti sa mfomso no wo so wo ye bi de asidan ama wo yere wie ansa na abedane koko na ma abusua wa ye ne sa wo so wanu yie ene say you wanu ne ti fontonka e pacho manu yie ni se afunu no wo ye bra pan nsem na yale ba na ho ana ma ekoje afunu se ye hwe enti eje afunu minu ya pan na musumdi na chi onu di bra pan na chi ona edane afunu ma no na me driver ni me kaka akọ abenguru ntimi bia me koyi no mo abenguru ha na mafa ho na me de mani ahwe afuo no na me de masan be dim pa sa ntina me bla me di na chi no ene yenu abai na ase afuo no o mani onu aba abai akua se wai akua se wa o mo na ase no mo na me so na me ko akua se wa ye Samata ya ha na me so me ko ho but na ase car ni ntina ema me nya regular entimi stay ndi ewomu a mebla ne 100 funu a be mfie miensa no ana me call sehwio timilodu ya me call ho no me call fumu ho me call fumu ne sefuo no efa ekofoma se na ho de kofoma ewu na hwasuni ni so a oye adwuma wo fuo no mu odua tomatoes me ko nyaadoa ewo fuo no ma efie de bia wote kodwa enye mekokutwa ayim anu waye ho nam so afu ya ede amamu yi na mo kokufu na madana no tomatoes ni yadoa ne makoyi na se mudidi esisi wo saade anka problem bi ne ho na nkofie na wo bo no koko na ehine ne ne masase no ani enti se ubum kofie de koko ni hine mu etwitwa ti koko no se wune si wo kwa ne nsuo to atimi efefe enti ubum kofie ne de koko na wukunu kura ti bo atodwe no si atogye no wontimi mo na se yan 20 ma amade a wontimi atogye na mse na mekono odua ye na se atogye na wode share form ne efie enti o mo atogye o se o mo atogye na mse o mo atogye de a nyame bo a afiwe kokoro no ekwa wie ya onte na beje firi onsem na o se me bo akra ina me de ma no nhwesuni no me bo ina me de ma no enti meso me yere amene ntem ne nwale biem enti kunu krum ti because ehwe wono no kurem afa oba ho a wona me na ye me yeda me de me ne neti enti se me de kan ko ho a ebia betimi 2 days 3 days bi na ma de mama sina ko mba bi se kan ko nguta me a betimi ko na me se oba na mafa na wonti betimi ko ana me de ko me ko enti me wono ana me nua bai Fatuma oba wo se oyale enti obepesika de akohwe ne ho koko no nhada masa Fatima kokko no nhada masa nti opiska be ye dense be nyiska ne bide amawo sa bre no akopam hwesuni no dabi na me yampam hwesuni na hwesuni no wo afuom ho se me de me ko a me ko hu na me kan sa asem no na afenso ma ne start enwie se afuni afeso a ane ye beji ane aje fu obato oduma so na oto oduma so na me ne ko krache ne ho ti me ne ko krache me krache o kasa asem se no o man skani bi no fan ko hedo no be so 50 million krache ze 50 million de onya na siko benya ye 40 million msi nya hwe
fama no fanko ana menu ande koye ti menu ande odi foto menu ande ma menu ande no ko fa krata no a abusuafo ni namba kalim koko a ohwe modiri gumu no ebeto ho no se mu afunu oboni nsem ne sewa nsem ha no ana wo ka ho no a mu koye no eka edahani koko a omede me 25 bus omabulegu ha mo sa jiska ne bi ka ho ne saka we da hodi a nye Fatuma ne ba ha na me ne ba ha minim se saka we da yachi ntini ka na me kan me ja ka ne ka na me ama hwafuo no na saa e kana abeda busua ne ho no ye firi ho 25 bus na saka no nti afi bia etikoko mu ayi ntimi ntua nti afi bia etikoko mu ne kokko ne ebo no kosoro na emfaso na kodi krache no ho nti na ma yeso gise busua ne sa kwaji firi krache ne wore se amafuo ne kodi ekem nti me mfa ka anya adwuma biem metena se hweo no ma yefuo no na medua kokko no bi wo na ma ye adwuma wo na de menya me de aba ti me ko no mfa se afi we so a me ko jefuo no se me ye adwuma afi we a ewo mu ko awie a ne menya mfie mienu eti me ti kokko no de ma krache no ma sa eka no a na eda ho no awia no kokko na ntimi anso enti me tua kan ma ne ka bag enso 25 for who betua ma ne ka enso bag enso na esenka awia no kokko no so di anka sanso no kwa anka meyi afiri ho kasa ni nyamu so le minu aba we o makrache na bre no 50 million se Samata kuya se wa wodi ekoye operation na wo yale ana wasaje 5 million wo krache no nti no chi wasaje 10 million ne se krache no wono nkwa waje 65 million ena wo krache no ti krache foforo so wo ho okoje wono so sika bi e wono ho e ma me di kokoko ma krache no e ma sika ni na me check ne se akoye 115 million ana wabaje abaka 25 bus no Samata no kwa nti me wa no se krache ne di kokoko ko ma no se me ko hunu sikiti na ewu mu no so mo jiska na makanda no sa krache no o me fa kokoko no ma ne biem ye bra paine ni wo ha no sa krache no ne ye adwuma na adentina o me fa kokoko no ma ne biem na yenu yakoto ba ko mpompo si ni tirim ama ye ne koto sentire so be na otwe be me nsa ye koyi no ono ne botum ska ana odi be yiska na ye Ahmed no anam so no me say yetim obi yale ne timi jiska free krache fo no ho dia mo me free krache fo no so bi enfa kakra mo ya ne fa support no yin no odi jiska yin ho a enye ana me blase se yin kokko ni ho ndu free krache bi ni ho a obenye ska dia ma wo anam se ma me na me ne nte ho no se hwo no mo bo bosia temine ya mo gi hu nsi hu nti ma me frɛ no so obenye bia ma ye be gi hu nsi hu dia no mfa emre ti me frɛ no ano se ne okobo ne nadamfo ba ma ne to ko ba nadamfo ba ma ne nadamfo so etukoko ni kuntukoko e fe Daniel ana oje temine won ho na se nsi hu bia eni hu ti asema ka cho ka se ne ye di kokoko ne ma bitua saa temine ye no eka to so senis kana ba mfunu so mse bi mame mo bra pan amane ye timbo mbra pan amane mbra pan si senis kana mra wono no fun so ana wo senis kana ko go ne fun so ene be yi minua Ahmed ne ka ho yi Ahmed no ana e ba fie enti e ba se me ko tena ho na me ho aye minua akua se wa ahi se sika no mji firi krache ho no o menya kwai saa anyi biem o ma me so ano de me ko kuru kese pa o e fa wa nyefutu e ho hene ho se o ma me ntena se hwiwo da na e ho na o betana no me jikoko ni sika me ma obi abi nti o ma me ntena ho na me ngoka me ka at the same time kwa me yale na me so me ko ho no na me kodu se hwiwo na me ko afu mu ho no ana me na ase etatae na me furu hu ye nti me hu nyine ehwane se owo ayi ne ho no nti me bla panyin na me di na chine de obato be hu ne se ade ho no e ho no tiku firi ha na behu na me se me firi ha na fu mu ha me firi ha no wono o titiko ko no hwe ase na kotena ni hwe aso ana ni hwe abadwo ba konko hye ni yem na o ne koto hospital be fu dwa aboso ana nyame abo na mana ba efie nti na wono o firi nti se me no se me be ye adwuma we ne se saade we me be hu ha me firi am se me firi ane me firi anje me o ka no utu firi Burkina 3 days ese odu Accra ye mprofo adwuma ne ye enye yan ka se ye adwuma
na adwuma wo so de sɛ me ya na me nya me hwɛ so de ewu mu tawduane adi ana abusua so cha bɛsɛ nya bi tawduane ntimi de mɛyɛ me nua ne sɛ ɔhene ne mpam mfiri hɔ ana me frɛ me bra panyin no ɔbaaɛ to ɔbaaɛ trans yɛ ka asɛm no ana ɛwɔ anwea futu hene anim ana anwea futu hene sɛ ɛnyɛ ni kwa sɛ ɛba saa na sɛ ɛfrɔ mu nua wa mo japade ne mu nua sɛ ɔbɛhwɛ a ɛkwansie bi ani nsi hu sɛ yɛma no ɛnhwɛ nti asɛm no ɔmotena so mprɛnsa ɔmu bua sala no fɔ mprɛ mmiɛnsa ana ɔmu bua so yɛfɔ mprɛ baako na bɛyɛ 3-1 nti baa saa no yɛnua baa no wante aseɛ mewɔ fie meyɛ adwuma mɛyɛ sɛ apolisifoɔ aba nti apolisifoɔ no baeɛ no mpakyɛ ɔha no mayɛ mistake wɔ a mewɔ ha no me nua baa no baa sɛ memɛ na funu baako na ɔma hwɛ so ni ɛnte deɛ na wɔhwɛ so no dabi afunu sɛ baako awu nti deɛ awuo na memagye a mesi meyɛ ne yie ne mate wɔ no na mayɛ no so yie ane baako so deɛ problem biara anim nti yɛmfa deɛ problem biara anim no ɛma no na ɔnte so nam sɛ no samata nkoa ne ba bɛka saa asɛm samata nkoa nam sɛ no afuo no yɛmfa ma wo nteɛ no koraa no wotumi firi akyi kɔgye sika firi ka kyerɛ wɔyɛ sa panyini hawa no mɔmɔ no amanneɛ yɛbla panyini yakubu no so mɔmɔ no amanneɛ na afuo no yɛ ɔno ɔka ho biribiara gye ne yɛagye a yɛteɛ bade ɔka ho bi nti noma biara no a ɛsɛ yɛbɔ no amanneɛ na saa sika no a bɛgye de kɔyɛ fabros no koraa woama yɛ mmɔ yakubu ne hawa amanneɛ nti mente aseɛ ɛti asɛ me challenge no obusa me kɔhwɛ sɛ na wɔfu na woteɛ no wobɛteɛ no akonta bɛ na ayɛ ma obi anam so mbusa sɛ wɔn so sika na wɔbɛgye kɔyɛ fabros no akonta bɛ na wɔyɛ ma obi nti me de mente aseɛ nti mente aseɛ no ɔkɔfa hwɛ so ne ba sɛ ɔkɔkyɛ na afuo no na me so bɛsɔre ɔpa me sɛ me sɛ kae a me de bɛkɔ afuo mu nti me wa no pa no de hwɛ so ne ba na ɔsɛ bra ati sɛ na me sɛ yɛ na ɔsɛ hwɛ so ne na me sɛ ɔbɛte afuo na ɛka ho no eni na me sɛ no afuo no mabroka egu hɔ no deɛ yɛ kama na anuafoɔ no nyinaa me metena ha na afi so na mo ba ne nyinaa yɛte na yɛde ɛtika na ɛwɔ hɔ no wo san de man hwɛ so ne hwɛ so ne nya baagi du a wo yini de afirim ansa na busuo ne sɛ anya de ne sɛ ka no ba na ɛba wɔ sɛ me sɔfo se afuo mu ha no ma me mura hɔ akura so ma me maha ampa so kasa ne nyemu no yɛ kɔgye afuo no firi yɛ bra nsɛm no a ɛbɛgidi yɛ nsɛm nyinaa no first year ne ɛkɔ no ne yɛde akura no ase hɔ mfie mu maka nyinaa ɔda obi akura ase ana koko yɛ bie koko a no ɔbɛgye sika no ɔsan bɛkuma se a sɛ wɔhia sika afuo mu hɔ ma hɔ nti mene ne kan yɛ sɛ nnipa no ade afuo no ma no no ɔno ho ɔnwu so ɔntwa nkra mpae ɔmɛtena fie hɔ so a ɔmɛtena koko ne berɛ a ɛdi koko ne berɛ ɛdi na bosome baako na ɔtwe mmiɛnsa ana ɔbɛteeɛ koko no so bere odua no so kyaa ne koko no ɛsɛe nti wɔte ɔnya 6 bus na me frɛ ɔbɔ amane na ɔsɛ koko kura wireless kura ka kyerɛ sɛ ɛni kwa sɛ bere kɔɔ saa dodo na me sɛ mate saa de wɔnyɛ biem na me sɛ mate ɛhwɛ so ne ɔte baabi o wɔgye afuo no bia wɔte no ofiri ɔbɛhwɛ bɛyɛ deɛ me na sɛ si a no wabɛgye deɛ hwe problem ne mu no ɛde aman hwɛ so ni no ana ɛsan bere biem nti bere no na bere busumi mmienu na wɔtwe baako ɔmɛte koko no abra ma atitigu ma obiara duru hɔ busa sɛ ade ntina wo ha ne koko no bere saa no sɛ bɛsɛ bɛgye ɛde akɔma nhwɛsofoɔ ntimi mfiri me die no mu ɛnkɔyɛ saa adwuma wɔ anumu gye sɛ nhwɛso ni no na ɛna bɛteɛ ɛna mekɔ nhwɛso ni no hɔ na mekɔ haa no nti mekɔ haa no na ɔbɛteɛ nti ɔbɛte koko no ne sɛ wɔnya 16 bus wɔte koko no a wɔmu atwim baa fie bɛgu apa so no ɛyɛ 16 bus nti mekɔkyagye me fon kuro no ɛfrɛ wɔ anwea futu mekɔgye me fon no mehu sɛ moto bi ɛdi m'akyi sɛ megyina hɔ a na moto no so agyina ɛnti yɛ no mpɛ sɛ moto no ba no mehu nipa koraa wɔte so a asɛ wɔ monitor me no ɛti meyɛ saa mekɔduru kuro mefɛ ɔgyampo ɛne mekɔwura fie na mesuro sɛ hwio no wo sɛ na first na basabasa kakra jampo nti wokɔduru jampo ɛne mekɔwura fie bi mu nti mewura fie mu na moto no daa ne ho na ɛsan kɔɔ yɛkura baabi a mefiri baeɛ no nti ɔgyi me fon no a na meso mfaa moto because sɛdeɛ moto no si monitor me na mente no ma bi ase na meso mfaa moto nti manante fam biem nti mefaa moto no nti meduru ɛkwan mu a meyɛ akɔdu yɛkura hɔ na mesi yɛ nsuo bi wɔ ha wotumi fa wokɔpie yɛkura no ase hɔ ana mefaa hɔ sɛ ne me nua ba ɛfiri kuma sɛ abɛhyɛ akura bi ase wɔ hɔ nansa ɔma mehu no sɛ waba
obehye ho no ma moto no emunita mbabia menante a mefa nyina na Samata Afrikumase abehye akura bi ase wo ho nansa omunita me afa we mefa nti me kofu mu ho na me se no me so me de me se kai ene me bu akoto ofu mu ho nti eho no so obi atine fuom nti anwumre kura ko na wo shirt ya utimi edo kakra ana ado no so me nhada enya ade saa ti se me do no pakakra anwumre no amanya duane di me san timi saa ekoto aso nti me kofu mu se me san koye adwuma kakra no me wofu mu a na bibi ka chepse John kofie me twa mani so a hu bia na me de me ye adwuma ti me ye adwuma John kofie nti ka atoso me se John ubenya ba ma ne nti twa mani se no me hu bia na me jase ka na to sika no kra manfa ma fie se me sika no ba fie ka me bedi boni me jase ka nto na me nante ka me beduru a abobo ya na esifie ho kokwa ehweso ni abegu apaso a edi enenan sebe yi na hyehyɛ ne bono a uyi tugu ewira na ansa na kokko na wonu ni na ewo mu ayenyi yo minu abai ene ehweso ni no ene krache no mo French for akache for to kokko French no ene mi ni penum ana mo sa kokko no Daniel krache ba ko kan won de mi ne fen Daniel na dai na asemi ba ye nyina ye kwa ahemfie no mini aba akoto na se metimi kokko na metina memfa mmerew na kesiere so a mo so yede ama mo te mo fa nkoma gaga no a eka no eda ho no a mo gi ska e won ho no na de na wo ba besa kokko no wo se unu aba se kokko ne mfa ma gaga biem unu aba bai akua se wa se samata se yefa kokko no ma gaga biem enti wa kofa French for so moto so kofa French for so moto kra se kokko no nse enwe afa na di nenan kokko su se utune di nenan na se ye patapata enwe ndidade mo ye corona mobo na minu ya no se menu ye kikiriki bia ko ko aba mani mo me ya na se me sa ko defend se me mamfa kokko no enko omso kokko no beko me so mo do so sine me anam dim de ka fire kura na se ne mo ka kire gaga no a won mo bagi sika won ho ama ka abeda ho no ne nkola na gaga ne krache ni woni ho ana won so ne nkola tu moto bae to mutu moto bae no mbe sa beyi kokko no firi sa French for no abobo ya ni mu ekọ shele ti ko shele se ye baako ese Samata no ompo ese won ne ye baako because ma be hunu de oye ensemi nya so metwa gu me funso metwa gu funso ewo funso kokko no mo se gu ayini na metwae egu funso enti wo ye sa de no a ka che ne bese sa kokko no ko no gaga bese kokko no ko no ho no na nyumre no ka che me se obaji me 100 million why na can say akua say wa Samata so obasa jim another 100 million mra 150 million ka no da ho a 25 bars so da ho no obaji na say adai wo se fabros no koye na anyi na memfa nuafo no na mo obi amane no ne nuafo na kasa ana oba ho ntino ko hye baabi say ka kokko no ko mbesisa na mba mi bana mi nifia na ko mo asa ma ye de hankop agumi sese me na metie kwa na se ho hweso ni ndi onti obi ti kokko dumi ensa ne nwa paso a me na masina twa me ho awia enti mintua 100 million na me se 100 million bia no metua ma no ana ko bonsu no ko fa prusini se ne kokko a ohweso awo no basisa ne bla ya se o mane nsisa kokko no enti maji kokko na koma ka che fofo enti e mecheme enti prusini ba am kan se me ka me wi school 82 na me wi 83 enti wo sa prusini o metima wo nti mi no ntra moto no so enko at the same time metu kokko so ogu foma metitia so nti mi jaho a obi wa besisa kokko no nti wo monko ade eche a meba no se ade eche na baba de a ene ukọ akodwa aboso court na dwa aboso court for de bechew na wo munye enipa na brief ni wo be serve no no me de pipa ma na ba abonsu a e be fa police be fa me nti kodwa aboso court na je se yakosama me wo dwa aboso court ti ade eche ya na me fa moto na papa ane dwa aboso court na me frɛ me bra pan ni bo na mane ana won so be hia me ho ti be hia me ho na idea register na otwere koto magistrate enim no se asem we nye court asem nuafo ye ofam ne seka ensem no ni sisi ensem sa asum ye na hwan na de call court akua se wa Samata no na de me call court se mama na fa kokko no a ma anko ana ye boy kwadu nti ye boy kwadu no ade ba ya ne se akua se wa se ye mama ma se hwo ye mani me ma se hwi firi se hwi asase na mani so ohye me ye basabasa
ndi se aban ma me basa bi ho a ahweso ni obati kokoo no me ba kunu ma ba yene no ma emfa no akwae no kwamu na mo wiase na me saade no na me free wiase no sa no ma no menye bibie na sesi a wa free wiase ko he me sum nyame me se me ye Christian wo da wiase de order so wo na wa ko Kristo mu ana magistrate no ebusa ready busa se no ni okum ni pada no so okum ni pada wa wo bi sika pay no so mo bi sika da na ntokwa de nko kanu de a ono ba ko wontimi mu no se we de se onko kanu de a se ne wono onko na wo kanu ko haro wana bia wono ba ko ntokwa ne se okum ni ba no mo bi sika de ne se basa na so ye na ye man ni mfiri se hwe ano ende entimi enya adwuma enti magistrate hwe nim sa no busa se hwa ne bekasa na me blase men kasa na me na mo se hwe ho enti me nia boy kwadu se ye pa ma yefuo ye bla pen na hwe odidi a o ma ye bi ni eda ye osie wonsi enti magistrate nye efuo no ma wono ene ye nua holy ena nana amadu no mo hwe so no mo fa nkosi eda ye no na o mo fa bi ma ye nto aduane ni na o mo mane ye e ma ye ma hobiem na nyesa ye buom kwase a ti magistrate no busam se abrantie John eye no kure na me se da asem me ne kan bi anye no kure krono no bo no ho ana me so ma ko hu se krono no me mo sa krono no e wo ho ndi mo na se o hye ade bi eto me so no ma kwa nwe futu hine ho ama nwe futu hine se du se atema ye fra se na me nto petromu ni kam na me fa no ma ye adansi no kan mpedensa ana o sa de ma ba court wa enti de mo de to a ebabo bia enti na abeduru ha de magistrate hwe no se onko twere ade ayaye boni ayaye enti o se me ma ho no menim bra yinsi wo no emfamla no se onko twere ade a on so ya ne enti yesi beja yadwuma aye ne yesu ahwe afuo no ne emfamla anaja yeja ye free adaka me pia bonten ti pia bonten me ka che mbran se me ko ni skeni me ho sa me kokko ni ho ti me ko bia ye ha hotel me ha kokko motor 1.5 iti me ko ha hotel so ko da me ho ba kire me nti asori fie bi na me ko se na me ka benjimi no bo ho ana me da nto me ko jame na me ko da sa asofo no ase na ye me miye no kama na me kuma san de me san ko se hwiwo enti ye ko da asofo na se ye ba ye du na register no fresh se muni ama no mienu ma san aba abetrans ama ya hwehwam sa frem fun so enko hwan na asan akoyi kwese wa ani holy no asan ba ho koto ama ma frey fun so sa enko nti ka no so tu a yabo so ka no tu a omunya ka biem nti omo so omo ko na holy ndi okokuma se ekwese wa ne de wo kwa akurase wo nti me nkonko gisika wo krache ne ho emfa ma no mfa nye lolo fe emra e ka da ho nti mi ntuae ne di enti na me nkogi sika ewo no ho emfama no sebi ye kokoto empre 9 o ma me sika empre 9 na de ma unu by lolo fe o di free kuma ai se hwo ebe kuma se 5 million ahodo 9 na me free ka che ho am de amano no de ko enti di asentiti one say unu ba no dwa to ai se aha na mo ba ya ye kan se me no ehu hia enti me ne me bra no ye wo mpanimfo wo se hwo no ye mfo mo nhye omumu enye nnuan se de first no ye no a na me bla pen se we de se enye abufuo enye ohaw nti mo wate ase se ye mfa enhye mumu dia ye nnuan mu ye de mo hye mumu nti afuo no a ba ko na o ma obi sisa kokoo no ye ba de hwe so na me se mate ye ma hwan hwe so akua se wa se mata no ye ma ne hwe afuo kese no a de ba ko na ewuo no ye nwuye no obra na de sansusu ye ne ba da bi wo no akua se ba no e ma court register enti ya ye se ye ya ye kase yi why ne hwe sa kokoo kese ne so sa kokoo kese won so no afidie se me na mete afidie na wo hwesuni no awia kokoo no ene ne wia kokoo no a me hunu ya ya gi ye ne ndijima ma hwesuni no antibio e won no ho wo nso nti me ma ana magi aka ye wu no ho a me ye mo adwuma mo de frɛ me sɛ me mra mo hia me ya me anhwa de bi se me pacho me ba tobo koko no a wo hwɛ no ho akonta bɛn na wo ye de ma anuanom no nyina me pacho me ko hwɛ so first year no na me nua age 150 million ho ka wo ho nti de adwuma me ye no so me nya 200 million me de me bra me di na chi no ana ye cheye enti ye cheye no ye ma obia se 20 million ana me di bi ma me bla se ye mfa bi nkoma me bla na me bla siska no ompe ye di koma ye sapani o se wonye efo no so mani ko ho no a se me hwe na magye no
mfie miense bia meni ko ho na me bedi mi nsem fie menu bia ko gisike bia me semfe bi nkoma me bra pan ne me sapen na me sapen so kwa ye na o dem e ma we ni me kunto kwa pepe sese me disike bia koma yes tane dia me tre kura so ho atikoko no e ma we ne ye hwan akua se wa ni akua se mata ai akua se mata ni holy se metena akura so am ya mo sister how na o yare no anti se me do a no bia be frem ya metwemani no bia eni ho se anadwemeda ho a ne ya be frem ya na frem ne e nipa woni mi me bie pon no na obi eni ho sebe ma ya aduane awie me kofa potoye abapoto abomu premier kasiye pa dem medini si ho a wonyane ye ne wada opia me kun no matutu amna de na hyewo 4 days aprefie ho abofie ohunu obi abetu efom ho nyina yi wo no e de ne ko na otwemienu na sa premier ko no asa babda me mpaso ti me ko dam so me phone light won se phone light no e brate che torch na de da no na me se be bet gumpa na so na me se bet na bome na e de ne de gumpa sim ko ne se premier na me kun bi no ono na asa da mpa no so na me ko yi aba na me be kun no enti me kun no na me se me hye no ana me tutwa ne ti na me tutwa me digya gu no so na me hye no me hye ne fiada na o twa fiada me hu nyina hye te se wo no a ho hye no me hu hye ma twese me yem hu bibia enye ye na me ko asori bi asori di juja mu jata e wa brepo ndi sa no mani me femu a na me di fu afre odifu no no wa chem se bompa yesi na ma ye ndi sa no mani ko so na ye frefrem na me ko pai bobi wo se hwe no ana so fran se me nkudua tameu ahaba bi friend tameu me nkudua wo efie ho na me kodua abi sisi efie ho mini aba me firi kuma se no oba ho a na holy ni nkan ho akuase wei samatene ne ekan ho oba ho si no makoje duro de be hye efie ho na sa yina me de sisi efie ho no ya duro na me de abesifi na mr me okwa de yewe wo yefun yo ya yewe bibia yo ya ye na we de me de duro be hye fu ma fu me fa ma mema anya me nko ma de na me se de duro be hye abo ho abo mema ti me de ho na jo na me sundaye na me hu mini amai wo me de gale agumanu wo mu mia so ma ne komiyem sa ma na me bra pan na ba ka chem se mo se me mara nti wo mia gale nso komani na me so me ka ne nsa nti me ka ne nsa na wo yi ne nsa nti me bra pan ni ba ekoye no na so ko mo ba yesa de ka me wu yesa me bra ne ba ho na o de sa ya le na so be kumi mo hwema no me ba ye na ne tiriesi ni o manum nyina ye kromena we si muka se nyina ha se de bla nyina ha ya mintimi nyina ho saa ama ye nka se mi enwie ana me bla se ko doctor bi wo how is junction ho oye abibiduro ko no ho ne ko hwe ho ansa na yaba ana me ko hwe ho na me ba nti first na mo frɛ na mo ba ya mama bi no me bla mo frɛ me ya na me full card mo ba ha medu ha joala 11 me twa me bla pani so ba frɛ me ya man ka me ne mo aba ha me hwe ya ma ejuada ebranda ukuada yawada efiada hono su kokko igwa paso emai ekwa kowia ne mesia ja afuonu ho ato asise so afi kokko no antimi anso sa ba kakra de wo ha obi abenye kakra misaja ho betre kuma se antimeko na mde be fa aka na mesa ko what da say obra edi kokko ni si dan ma ne yire ne manti won so be si di ama o yire do ma asemo no nkan bi da mi kwa mi se me bla na o si dai e na kan ya menim da mesa ba so se ye ya ye ka sei obra de ba say kokko no eye papa dia oja de mama me manso twen ba so oro na sabre odi akire enti sane aye no anuanom no ye nche no obi anya ne de wo befo a obra so pa chom fo me bla na so e ka ne da ho no ye ma ne ma ye nya adwuma mfam enti aka no ana da ne skra so o ma ye physical no enkusi se me de anwa one trip akogu ho ya ye da na 6 ana aka 4 me bla ye ba ko na me ye ba ko na busuan so ko ye ba ko na me bla so kutwa waya fa won se be ya ibusile no a ye de waya ne be fa so o ma ye mfasika nkoda no biem anwe egu ho no ye anwe aka tetem ne egu no o ma nsu ato atwene na ko akuase wai nti se me bla se ye nchefu no a me pese ye nche na adwato me bla mpanimfo ne se enfonso be ye nkola ya ye bia o mo fa nche ye nenka omumma ye emre kakra na ye bla no antimi nye da no aka nwie because ma mi wi a afunu kodi mansum no wona gina ye ma me ne opa nan atwe manso gi afunu mu aye ntimi de me beto mani masrem wan no
okay sɛdeɛ yɛayɛ kan wakɔ akɔgyegye saa sika no woni ama anka ye uma wɔn mu bi di anaasɛ yɛ wɔn nko a ɛna wodiiɛ kyerɛ me hɔ mu na menti kɔ atiefoɔ atie wo paa free last week nana yee asam no ɛne sɛ me maame ne me papa ɔmo agya yɛ japade ɛyɛ kokoo sɛdeɛ ɔmo ka ho asɛm ɛndeɛ wakyerɛ m yɛnim na me wɔ hɔ me wɔ kwada so ɛna yaya no obroni frɛ me phone so sɛ me wɔ ɛnam sɛ me wɔ adwuma mu na ɔmo sɛ yɛba hɔ nam sɛ yo na ɔmo baeɛ nti ɔmo baeɛ na ɔmo sɛ sɛ me bra yɛ akobu afuo no ɛwɔ ne nkyɛn no ɔkɔgye sika no a ɔmu akɔnta nkyerɛ yɛn nso a ɔma yɛ efie no nso a ɔnyɛ na ɔde sika no akɔsi fie wɔ wanzammire ama ne yere ɛnam sɛ mekora mate saa asɛm no ama makɔhwɛ baabi a efie no wɔ nti ɛyɛ nokorɛ na ne yere ba no kora ne te saa efie hɔ ɛna ɔmo sɛ ne saa deɛ ne yɛnkɔ ne hɔ wɔ bantama ne yɛne ne nkɔka na afuo no yɛnkyɛ na obi amfa ne deɛ nam sɛ afuo no deɛ yɛde yɛ efie ne yɛ wie a ɛkwan wɔ hɔ sɛ yɛkyɛ na obi anya ne deɛ na ɔmo so yɛnkɔ nam sɛ na sister Holly nim deɛ nti wapɛ na ɔmo yɛ call ɛna megye telephone no na sister Holly si an ɔmo de saa asɛm no abɛto n'anim nti ɔno nso ɔnya ho me nkɔ bantama hɔ na ɔmo sɛ me nkɔ siesie nti me de me ne wɔ mo kɔ ɛma me sister ka kyɛ me sɛ minjai na mentwɛn no ne ka ɔmo mɛma ne mienu no ho ne nkɔ ɛne yɛ kɔɔyɛ nti ɛkɔɔyɛ ne nkyɛnkyɛnmu no ɛkɔɔ no na me bra panyin Yakubu ide ntɔkɔ aba sɛ mo de kɔ Yakubu anim sɛ yɛnkɔkyɛ yɛde kɔ n'anim sɛ ɔnya akonta ɛma yɛn ɛnyɛ saa nso so a sika no ɔnkyɛ no ɔmfa yɛ deɛ ma yɛn ɛno ne yɛde kɔɔyɛ yɛanka sɛ ɔnkyɛ afuo no onim adeɛ for the benefit of matiefoɔ ɛmo anti na ano brada no yɛhyɛ da ma wobɔ nkuro yi nyinaa na ano brada no deɛ meka ya ne sɛ me deɛ deɛ wo kɛn momfa yɛ so mama ma nkyɛnkyɛn ni nsɛm deɛ wo kɛn ɛbrada ni nyinaa to dwa wɔ ha ba sɛ ya no yɛayɛ meki allegations deɛ gu so oyɛ ansɛm no nyinaa deɛ gu so sɛ koko no yɛka ho adidi a wo ne wadidi ho kyerɛ sɛ wɔkɔgye 150 million wɔ asɛsɛe for fabros nko a wode asɛm ne kɔ court ɛwɔ saa asɛm wei ho yakɔ akɔgyegye anada ka foforɔ ɛnso afiri baabi a ne nyinaa yɛ waa wokɔfa aviri kosufoɔ sɛ koko egu apa so a ɛnwoyɛ yɛmmra mɛsesa enti sɛ bɛyɛ ɛbɛboa wa enti no yiwo ho ano wɔ ha kyɛ sɛ deɛ woka ne nyinaa yɛnim ɛne sɛ yɛgye afoni firi me bra panyini nsɛm na yɛ 2019 nim ɛna bɛdi yaya ne obroni nsɛm afo no nso yɛ mienu enti hwɛsofo a no mo hwɛ so no yaya ne obroni yi wo mu firi ho ɛma ne yɛ du abode ɛna no koguye ɛna mo fa hwɛsofo foforo to mo fa hwɛsofo foforo na ɔhwɛ afo no ketwa baako wɔ ase hɔ yaya ne obroni nko a na ɛte sɛ afo no munya 5 bags omu nya konta enkyere obia na omu mienu akyɛ ɛna afene so yɛ no omu sanse ombɛsɛ yi hwɛsoni na firi hɔ me so me afi bia no me na me didwa na me no wo kɔ afuo mu hɔ na kyɛ sɛ yakodi fi sɛ aduane ni hɔ enti afene so yɛ 2020 na me didwa na me frɛ obroni ne yaya sɛ taamo na so enti mo me yɛnkɔ ne yɛnkɔ taa hwɛsofo n'akyi ɛna omu sɛ omo nkɔ na me sɛ mo nkɔ sɛ edwa na medie ni mini na mse ma ni dwa ne se me tena kumase medi ni wo sahwidi mu nti me de mekɔ na mse me ni kanam de mekɔ yi ti mekɔ yi na meteme ma me fie ho edi week any 4 days na kyɛ sɛ me sister maintain nka na mse me frɛ no nti me frɛ no na me phone ni free to efom ene dumye me so ana nso na hwɛsoni ni se ne me nyi me chepo ne ma no fa nto ne de no so na on frɛ me sister mami nti me yi ma no na wɔde to ne de no so na me sister tell me nka hello na network ne tekɔ na saa time na abɔ 6 to 7 enwumre
na BBC sorry kwatena valanda mu ho no ti me sorry am ko valanda mu ho na me ti pu na ahwe nchanse no so na ade na san huri na san kwhwe na anoda nchanse no so me ma me nso si 2 rooms so ha na si 2 rooms so na wasi 1 room a eye kitchen ena me se je fase kan bra ni kokuma de kro na o se ma e be hwe me nsa so eye agwanagwa ena me se sasai ena edi 3 days no so wo kwesirim na wakohwehwe ade na ehwe ne nsa so no nti oba aye no gacha me se ma agwanagwa no wu nti na ba ayo ne nyame na ma wo sorry free ha ekọ valanda mu ho no enka yare anche wo ha eka bekwa kwachi wu kumasi ama ne ama wo na mso okay se na nyame na mde metim baby enti me ehwasunu no ohwaso no ya so ma ne nhwefu ne so na mso ma ne nhweso sei ana ode hwasunu ne kọ ahimfie ana mse me wa ha idie minti minka say ye nyina yefu wudo obi kwa ahimfie nti minko bi meko ana me di achi na meko ye ti mi kwa ye ni tintini tete amuni sa wo se hwasunu ni ye ntosi wo afumu ho nti o ma no enhwe afu no wo se no ana mse bra afu no kra bra ne be so mu no eyeye se afu we ne na enso sa ese ya sha se aso 25 bucks esene kese no eno no encha danso pizza nti ma ne hwe o hwe ne mo na obesa ye nya afeda ne obesa nya de chenso enti akasakasa mu no obo hwesuni ni charge no no ro ne na ho se wo hene ne hwesa hwesuni na to na duru ena me ka me ma me nsa so na me se enye nokre enye nokre se yaya bla na to yaya duru ma me na yefo no eno Yakubu nsem eno ye nhwesuni asem Yakubu wa ha question no men dodge question no na ya no don't beat around the bush what for 150 million back 100 million back me nji sika bia won kwaje 150 million ma me nka masem me pa chow tobo nano what sister kura na tiechira walk no I say try to play a victim dana wo ba ye Yakubu ba ye no na ya enu oni ha ya be kana sem wale allegations dia go so enti me ko ho no ena me ka che bla se bra me yare ese ye me sadwi na mia na mahwe me ho abedu sam pempenso yi enti me pe 100 million na me pe sika me de be kwa koye surgery no bi sam say sanam so 73 ena ye bejeme na last yanka me kwa koye kra no so mbejeme 45 but menye sika no amfa ankoni nti no me dia beto wani ma me nim se nyankopon bo a obema miska ni nti no me san koye no so mbejeme 73 no so enye de wabo enuafo nyina ma ne nam so obi anim ena ose wate ena one me call krache Daniel ho ena ofre obroni to ofre obroni so bebe kra na se ho obroni ba ye no yaya ne me ena menhu obroni me ya ntena se visa o ka che me se obroni ba ye betena se enti wone me call krache de che wone me call krache na so obroni Africa asan ko ena me se obi a waba se ye ba be kan asem na mama miska na me de akoye se adwi afido ba ya menhu asa Africa akonti ye fro obroni wo fon so ye de phone ne to kese se de be ya wo kasa ye beti ena krache Daniel se obema miska ni bi no bedi kan ama 50 million 3 days no send 50 million no ama me ena me se mate ena nyina ye sorry enti ya ba na se me ko ba bia mete na ya nso ko oji ska no krache ya se twa no ho ko krache Daniel se mo mfeska ne mame ena me se da bi menti ase fi se wo ya ye ko ahemfi ho no wo wo na ho se wo yare enti se ska ni bi no efo ska ni bi na wo de hwe wo ho mi bra Yakubu nso yare ye efo ni ska ni bi no de hwe ne ho enti se me yare na se me de aba se mo ma mi ska na me fa kwhwe me ho a boni bi ani enti 50 million no krache na amfa mame de obe send ya to phone so amfa mame enti operation ni sika no wa nya kra me sanka ena me call Dwaboso Dwaboso court na me de koto court nanim say me ma me ne me papa ye japade se de ye fi nso ye ji afo na firi nua Yakubu nsem men kokoto ho yensan nyina ska na so enti me ka besi so tobo yensan nyina ho enti me kokoto men kokoto ho tobo yenyina ska na so enti enawie ya wote yanim ha wa afidie yi so yi
Samata ubetumi aka kyerɛ yɛn wɔ wiase nyinaa sɛ onkɔgye 150 million baako 100 million baako ɛmfa mfiri krakye ne biara hɔ Debbie. okay wo meba evidence ya wo kyerɛ sɛ abaayɛ kɔgye 100 on the lay allegation to so deɛ na apɛ sɛ ɔka kasi enti me call court na me de to court n'anim na me de me information nyinaa hospital ne kyerɛ ayi no chief no ti me de kyerɛ chief no na chief no say no ɛsɛ sɛ yaya ma miska na me de kɔyɛ surgery no ɛna ɔmo frɛ yaya ɛwɔ phone so na hɔ no network ne nyɛ no sɛ na memra ayi bonsu no mo mama prosifo na me ɔmo nkɔ na yaya emra court honom ti yaya ba honom na court ne hyɛ ne sɛ ɔmfa sika ne mame na me fa nkɔyɛ surgery no because wo no wo yare ye no bi na wo de hwɛ enti ya de ma enti ɔmo de 100 million ene ma sa on so sisi wonyi sika bia ɔmo de 100 million sa me ɛsɛ mo ma me cheche ma sɛ mo bla ɛsɛ wonya abota na bi busa wo sɛ ya ma sika wo sɛ wonyi sika bia enti nka wagye na mmom mi won kyerɛ mu enti sɛ ɔka sɛ menyi ya mi sɛ wonyi Debbie ma onya hawa wanyare oyare yakɔgye sɛ scan bi dia akɔma hawa so ɔmfa nkɔsɛ no ɔmo de scan ne kɔma na wɔ se Yakubu se ma ɔngye sika no wo ba ya no wo de court fa court ma hawa nso ɛ Dr. Nanabi wo ho te sɛ yeho adum nana atiefo hwɛ saa sɛmu ye ho sɛ wudi adwene da akyi a ho wan hwe ya bɛhwe frawo sɛ wudi adwene da akyi a asɛm wei mudi gya bɛto abusua wei kyerɛ deɛ nti a wo mpɛ sɛ yɛbɛkye kokoo no I'm telling you I put it to you meka de si w'anim nɛ sɛ deɛ ɛkɔ so yi ɛne deɛ si sese yɛ ɛkyerɛ deɛ nti a wo mpɛ sɛ yɛbɛkyɛ foɔ no ɛho hia ne kyɛ ho hia tiemi ne kyɛ no ɛho hia ba wo no wakɔgye 100 million yɛm yɛ biefuna ni o how I yare the stroke da dem on the ɔno ɔyɛ fie nipa de bi how I yare na dem stroke nche hawa abusua japade de sɛ wonni abotre paa ho wontumi nhwɛ so yɛ de hyɛ onsa sɛ hwɛ so a na sɛ wonni abotre wontumi nhwɛ so sɛ wopɛ sɛ wonya wasomdua sɛ woyɛ bibi wɔ ho a ɛwɔ sɛ o make sure sɛ obɛbɔ obiara mane obiara bɛhu ne ɛkɔ o move biara steps biara obɛyɛ dɛ obɛtake na ɛwɔ sɛ o move biara yɛ awɛ no nua ba ne ka asɛm bi sɛ anuanom no obi yare a ɔmo yi sika de hwɛ nipa no support no nanso ɔno ne yɛ ɔno na ɛba ɔno na afɛm ne deɛ obiara yi n'ani sɛ unua ba wo de sɛ ɔno mpo ama meka sɛ ohia mo akora na ɛwɔ sɛ na mo hyɛ ase no mo de kwa wiye sɛ obi yare na mo ma ne sika mo support no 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 so ɔno yare na asɛ mo yi mani wo de sɛ ɔno kora na nka wɔ sɛ obi epagya ba na mo support asɛ na mo ya yimu obi de eba de amo bɛboa obi nso de eba de ano mo yi mani ɛsa na nipa no obedi ya woni esa na akoye se yimu mu po bi asem mu po bi asem nti ye nua ba yi oye ya na mu otu ye odi so otu na po mu den ehu hia nti o twa so okokogye sika tema mu fa blame ne ma ye nua ba no o mu se ne oye na nye ne kwan so no nka wo se ofre abusua ni na no de to manim nanso senka fa ne se senka ye wo na akosa situation we mu akasa na obeye na po mu den de ontumi fa ni agrosa si ekwaye surgery ne hia sika senko twentwen so anka enim ne ebisi ti afa ne se wayamfom so na so ne kwan so eno no tenu aba no so onye ntum se wayamfom so no de onpa ni nua no ne chew se ebi nsi biem next time obere ode beto mu nyina anim na o mehu kwan o mefa so o me solve o me hye no mu de yi atutu yi jidi se ne sai be yi na se omushe na se ede ntokwa bebre wesen aba chire na akofa nsem bebre aba ene omonche na ne se ne last me kan se omoche na se we kwotene de na we su kwote a omumfa amount bi nto hono nti wo kwote de na de aide wo de aba we su kwotene de na de aba ne nyina ya ka bom na ne dan no ye de aide ye de akọ na me gidi se ne sa ebeboa amanka bom aba ye ne afoforo ntem fa ofutuo
na fetu hofo hu kwan a befa so asem ba obe ne obesiesi na won konkose asem won koka asem bi a ede mentime ho ase ede ntokwa bebre ebeba ne ne sa beboa ye nyina men se mra mi di besi ase me a meje adwa na me di dwumade ba wa kwam me din a meje so ene nana akosua adepa ahanso eda so aye emergency Ghana TV like video na fe share na subscribe se na ebe ya abreni abribia no se de video foforo ebe de ebetuma won so wonsa ebetumi akabi aha ena me de wo besi so man timi kebi mana chese makra mo anu. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.